Yo, ebusiafo. Ene me birthday na ade baako stronko ene se me ne me maame enyina edi e birthday ebom dakro. Me maame owo mi nie. Nana Ekwecha odikan manso domina se ba panyin. Ono no. Ono na wo me one me se akra, ye friend ya wadu. Na ono de wonya ne ba bi kɔ. Ene me maame se kodwo me pese me maga na manyina hunu. Ene odwom to kwan afa so a wo hye ase on kwala abrim kwan afa so a na wo to nwom ti owo me wa ha oba panyime ne no ebebo nkomo na ansa na mema no akwa aba no na mema no no nso awoda pasron ko menini mienu nyina ye 10th October ye wo ne 10th October no no nso be wo me 10th October na chese ye twa fufu amana tonkwam ti da bia medi mi birthday bia no me ne me maame na edie. Mama, me happy birthday. Oh, me that's nyame nhyira wo pa. Wonso me mo happy birthday. Nyame nhyira wo, me that's na de edi kan. Me mada nyame ase die na me nso ma me na wase nso se wo me san se enya aba atan nyina. Obi wo hɔ a 7 preduasa. Ahyase no, osibi kura na eniyeme mu odin. Na fe bedrum rebin kura no wato nkwala na saram. Oto masaram anya ne se nenke Ghana man enya me so mfa so yi enti me da ase pa de di kan se wo hwe me onso me da wase animonyam sha wa behye me ama wo kodwo adu dira heta ama me nso na Ekwecha odi kan domra se ba panyin obi ate me nka nyame nkyira kodwo ene da due ne na me de fa so ama wa wo dapa onyame ma nkwa ne ahoden ontre wo hie ma na mo bi a wo betu obi a onyame mfa ho nko wanim onyame onu hwa moda onyame mo ataba mu ntre medase nyame nhyira medase na nsa na ebe sha ase na ebusuafo se de ye se koton wa no ma ti se de me to nwom no me maame nso to nwom saa sanse ono ne de no aye mpanyin nwom ahyase adoa ne de keka ho ti eja nenimo okwa de ne bu nuamo ma nuamo bu amro no ade tutu das ya no na Ekwecha ba kuma na obo nyanko nso ma na opa atra se arebom ezi amro mi je na de broni na Ekwecha de me kwa agimi o nesa wo kwa me no be ko nesa wo ba me no be bai nesa wo kwa me no be ko nesa wo ba me no be ba chesme nya bia de nya bia tuatua me hompo aka o ma santama akọ ba bia ma de nchi wani ne bia na nka ne da kwa mu ai anopa bosu agunu so amenitiri mu aye ne na efie sra ne sasra man so sra ne frɛ wi aye ti eja ai osra ne frɛ wi aye tre ai eja osra ne frɛ wi aye tre osra ne frɛ wi aye tro osani efri awia yechi yo njebusiafo sa na etie na me se me ne me maame bonkomo my biological mom me ne bonkomo yeah that's your bro na obrana hyase ne net sen obra hyase woni me papa ahyase no ye constati free no papa bob free Lagos Nigeria ene pa he Lagos ye ba na ye di onyame be ya ma nipa na oye ma me ne wo papa ti mi fa ne se 1983 e kombre ni mu no na obroni frɛ bibi se ye deport ye wo Nigeria e ma ye bai ti e pa mu ye ma ye bai no mi ba na menyem bosom miensa se onyem mi free Nigeria na de e be yi no onyame nsa wo mu no woyɛ den a ebeye yi enti ampa me de bewo na ya na mema no eduru mre bi a oba ka asama de meka kire tiefo nyina ne sa ya momfa ma asam kakra na sa wo fo oba afutu a efa ba bi no ya ne boa wo de obeka bebre wan fa kra fa mu baako di ntina wo kasa de ma me kasa ne se eye ma ye ba ye no actually aso di nti abrabo ne de ye be hwiase
Emma ye ekukuru story. Na ye ko wi akura bi ase. Afa na de mayen. Ekura ye ko mu no na emu adan eye maako dumiensa obroni se eye 13. Na kuro no mu ada 13 no ye koduru ye no kodwo esewani na nsa wo katre. Na ejina me oba tan na oba na otie be ma asem ne betimi akotena se kuro no. Ene kuro no aye kase am ye frɛ no apanyumodi. Ti me ni mi kunu domo enye yie nti da ko me sorry say penam se da bi mi wura me na fofo hu me ana omo fre me sam aba abrewa ene da bia se wanko o me yanko ye kroma memeko na emom se ye kokora ne banchi mpo ene ye bedo ne beboan asese ye nya eba baako ye bidi aton bi di ahwe akola no ampa eho papa na antwetweneti nti ye bedru ye no papa ne ka asem ni kan ti mi di kan o manso kwanta ko hye na chi me ti hot wo ma de esa papa ya ma se no asa ko na chi me friend say mira sakra de satam de tete fu ko fa na hene uni baby a je se wo to ano nkra ana obi ko no akra no ade wasa akọ o se da bi obra na ya bo ne ha ye ko me ko enye yi me se papa yi kuntru hwan a nchia na eko nti me se bra me enko sebe wo asase wo ho se kokompo ene ye bedo ba do banch no di ato aduane ye di banch beba kane ansa na koko aba aye ne kakra di abo ye bra papa ye sutie obae nti obae no ye hyase de metimi aka ane se doctor bebrese ensuta Cross Hospital baby a wo bia no onyame Israel that time na mi kun ye adwuma okolebu Emma papa Djka Nigeria me sign etimi yeso wi finance akofa yinchi Emma etetere ne ba Roris so bia san kwan na adwuma enna maso de na make sika ne kura papa me ye wan sanko enti dako afa de me san ko si dada no aye dia ma me ka chense mi wura se ne wan ko pa adwuma anya de a de ekono ekobone obi abobra ko na nim omonko na chi ampa papa ne tie mi ko doctor bebre so that time no okro bi efro agresum ono na ye head wo ho ode ne krata a kire no so remit na wo krata ase na wuti a unfa me ye adwuma nti ene mi ko bi hospital foforo wo ensuta enti me do be start ampa papa di osie ye yo enne se me ni mi kun sa ko ya no se nyi owuo ene ma ebe fa papa ne ko ya enka na ye brabo ahyese ejina doctor abebrese ne na yiri Grace so Grace abebrese medam ase na mehu picture omaba wabrim na ho fe pa na oba na ho fe se na sebe na odi be ma ahia na chi niemum beye den se de na wo kan na mebetete se won so sata na emema kra na e ba besre waware na nya asem ketwa edie na ama uhu ye ntia na odi papa na chi kojo me da ase ye ma ya me hu papa na me di na chichire se opon hia ni hia nyina efie na ye firi mu no na ye nhyeda enye odefo sa uhu se won so firi ohia fie sa enti mi ma me ka kire me se ekuya se de o beto ya ye ni bie so akoto obi be ma na ka na ye na ahia na fa ya bra bototo de ho na ne be ma na ntina na ensa bi di bia ebia ne daache ayeyi ye ma me toko mi kunu so mi tie mi ma me asem mi tie mi papa asem ne omo obi anya me fa omo kransie ka cho so hwe no anya be ma na me anya be ma ne da na ma me to sika ho ye fie na ensa bi di bia ampa mi di papa na chi e me wi ase no se nyo odoma nkoma wo na ye me bone a enka enne ka mi nim nia me ni mugina
Inti se okofa be ma na bi ehia no. Inti se wokofa be ma na se ehia na. Ebia na ahese na wo obi na wo ni ni di yo. Afei aduru ahokyere bre na wo dwane da bi da nya bi da. Se wunya ntintim mia esu fra awurade a obegye be ma no so ama bi aka ho awurade gye mi kunu so ema bi ka me. Na bra ono nso no eye no okae o. Emra eye no. Papa ne kai me ma ne broso. Egisem de menhu se me bape. Egise de menhu se me ami mu pe. Ena mi kun Clement onye mame. Papa ne ye ya ma bi su mabusua mi maame me papa. Eso emma se nyu owu a kofa me maame ne me papa te se enam ahokyere kan na yeso onum no. Kono nso beto emma no so na nye ekunukura wo. Na ye ma ani nua ma ena mi kun be fa isa. Na ne chese ye kan nyina no ye kan so akwa akosi se won so ye be ma na oba bi edi wo hia chi na nso unya bi a hwe na nso anyi ni boni aye sa se wo yi ni boni a wa ye bone fosam kase pa if say oba ewa abadaye nti se wo se oba bi edi wachi wanya sika ene wayi ne totwene wo ho foforo wo kofa no ebi a na omusuo na wo kofa no wo jai sade afrifie asifie ekofa emusuo wa abonten ene ma na aba no ya ya huhuro ni awo nti se de etie bia no okura wa de na se bia futuo bi na ade be mo de wo ye na wo mpa na wuja na chiridi a ene ne nkasa ye kasa kete so ene nipa ko abonten bebre da bi ye kasa ma nipa tie da bi se wo po aware yiye se wo na okunu ana wo yire tena bibi na nyane no ahomache fa ne tena se oba enti de ekoi wo ya mi entamati o dwene ho mienu na de a wo hwe Yesu ntu di ato wontem no ye ho assignment na afi ya na montu onye yi enti bema se nware oba na wo sika na wo ba tena ho no wadi hia enu nkire se jano sankofo oba afoforo dabi wo yesa wa anye di enyamepe yo na wo ka asem bi sesi a se asem bi si wa ware mu a opa keteso ne ye ka asem watwe madwen gina bibi so na chese kane no asem si a ewo ukunu woni ukunu ntam a se anyo maame no papa umfa nkotena radio so dabi ana umfa dawuro nkobom se ya ware bebre egu ye ni mo asenso se wunya abotre na se ono okunu ana wo yire kasa nti ase ebe ye adwuma me ware mi kun 21 years ni ekon pa me ni mi kun asama anuru fie da me kai se mre bi na ye osuma henkro sampa me ni mi kunu koin e kun se bi e kofre mi fire we o se dabi enya nokre ma me ni kunu omo ba ha me nti wo mo anu asam na mo kan enya nokre so ni ye hede mo ko ma nam se yen kan asam mo obi nti bie no ni e wodo time na ayire so a eye bi a 2 hours ya settle ye mo bi ejai bibia manaka amanaka nti senka na amafo ohun sa ade na obi nti obi awaresem ko obi awaresem nkotena radio so na emom ka beka wo no kunu na wo yire ntem e wo dem yo nana me da se ye munra me nwumto mu kakra nana nwumto no me de sase etamben nwumto no na wusa be fane se wani fredi kakra bi no wa nu 10 years kura na wo sha ase se o tonwum na ya na me kaka na maka chem se mi kun Clement ba bi o bia no onyame mfa ne kransie anye papa nahi anye ne time at that time no you so car be 4x4 na edru anwumre no beza papa no free sunyan kira ya mi nhira no ni fie na oni nkola ni nyina mokochia na ma bojoje ala anwum ne suma kuro no ene efa ye twa ho ahia enya asam keto papa ya mpa bada ne papa na ni je ho enti enam so ma papa ne ye wo saa edru anwumre bia wo time dia no odo ko beza ho na wo ne nkola no nkatia ata enwohe enipa ne bebrebe na makoshia mudi ntontura abo bibi ti 7
nti enumua na nam a ekurekure ya ene amansan nyina agye ama obi ehunu bi enu onwonto no saa na ase etie nana ene eye wawoda wahwe wo ho so yie pa umfie ko animu nanso me maame se enye nei ohima a wababa be ya o ma ne sekan ya obedo ba bia beka so wonko bia no e wadwuma bi kura ho no otimi ye mi ntimi nye nana dien ani usikri dien na amu atimi ahwe wo ho so yie ebesi sabri a ho dendenden ewiase enipa se opeso ohwe wo ho so yie no bia hu nipadua wadua ne diem hweniye ewom se sabe nye nipa nyina ne benya ne peche na emom se de wudie ni mpo kakra bi na wunyaaye no ye ne kama ne di se wo yare bi a modunum ehia wo unu moduro unu udidi no anum waduro na de tosu mioni ya adwendwen so wo so wo fa adwendwen ato abrabo so tambia no enipa be hu no aye pasa no aye abrewa na akokra na emom so wo susu ma adwendwen di wani mukan da bia se de da wano a se de no kra no emanipa nyinkyire nti me secretary ewom ne se me hwe me ho so yi chia me manyina bra kofi me baba akon kofi kuma bebi a wo bia me chia no me bapa enyanchen na kofi ade a wo ya ma me oyema me no nyame na me deda na se amen me chia madofofuo nyina obi wo ho aka metimi abonidi na metimi monidi wo public sa Rita nyame nshira no Rita America nyame nshira no me dana se emre bi no ma ni je otoko so ma ni je abrebia me chia dede ne maame dede me dede ne maame me chia wo mo onyame nka wo mo ho na omo a wo mo ba bi wo mo obia madofo me chia wo mo nyina nyame nshira wo mo e wo pepa a omo wo mame Erase abinede onchia ne ekono nyame nshira woni mama nyame ntomo nkwanem na afei Rita oba pa nyame nshira afei bra kofi onso nyame nshira ne ahwefo enyina mechia me hene na bri kusi ba bi a wo bia na mechia bompa ye pama o ene me hema na akue sika Nana brikusi apia manso kwanta man hene mechia ne pa ba bia na wo bia nyame nka no ho mo no ho ban ma na nye ona ka manu sei midana se nana pia nana busiafo ha na mede mu besie ne eye me ne me ma me birthday ti said ye ma me aka sa eneti nyankopon hraw se oje bre na hwe me subscribe na press the notification button for more uploads me da se